Yembongra ye and some for fro emu. No Manhene ya wo Goaso traditional area wa have manta mu mikro Manhene no. Nana Kwasi bosompra ya wodi kan. Ede to NPP aban anim se mensina krach mpanimfo ya wadwuma ensoni no. Aban ana NPP enyi wonu mo mfiri ho ntesa de be hadwene ewo 2020 abato no mo fi se MMDCEs ni bi ohono mu a eni die ni buo ye wo so de emma nananom asankonya no womo fama efutu sami oni Adom TV Kasee ene di nkomwe NPP amanyoko no mampanimfo bia ewo ahofomantam ni mu atu anamon akwasira Goaso Manhene nana akwasi bosompra a wode aseda PSC akoma no efa nanamon a wotuye efa mantam foforo a woteye no eho ena nana edi tudwa so de beto NPP amanyoko no anim semensni ani kropompanimfo bia wommoa emma NPP amanyoko no ani so adehunu enkoso no wonhwe na wompam sa nipa no se de beya eno enkofensunsuanso bone emre wo mu ewabato ebeba so no emu nana echirimu se abena msifo bia ewo mensina hodo ni mu no enya dia odi ebu ani anidie ema nananom mpanimfo na we eyesuban bia betumi de NPP amanyoko no akonkuguo ewabato ebeba so ewo opanima abosume no emu imahye obi nsa onso akona akọhwe na ahwe so waye ne yi a na ade nsunsa ho no kato mampanyina nim na MC bi gina ba bi no oka asem na nim a chairman so betuma ka agense masa de oka na nim na chairman ne mpanyimfo entimi nkodi omo MC no DC sechi en shade omo ye sade omo ye sade omo ye nye na wote office am ye chairman ya edu akuntabuo no na okoye okampe ya ade na wo beka na mon kasa nkyira mu DCs ne so ene mu MCs ne so bi nse nanu ya deputy minister bi ba ha local government deputy minister papa wo ba ha yi e wasanka yetimi srade ye wode ho ne yetimi de gi ade enso papa be so ha koya mete ha mani anhu no traditional council bi e wo ye minister bi anhu papa no ayenum Goaso ma ye nti e be sre sa chama mu kodura mon pa hu na monka DCO MCO wa ya de a enye no mo munye kataso mu waso e se de oye bia no e be afete mu December nti samrei obi ya de na nya chama wo ho kan se wo kan anim se nipa no waso nsesa na wase yesesa no kran sa ne atoba yensesa na sa ne atoba Damtrani ma NPP amanyoko no ewo ahafomantam no emu Steven Sechere enso editudwa senya de a NPP amanyoko no ebesoso aban na musini bia wonhwe ma aban no ani so adehunu no entumi enkoso no eso ensem ne bi wo ho a yetena office se regional executive and as a regional chairman e ka yente na enso esan se eye ya sede se ye bu akonta de kire wo man nti no ene abepem se niamba bi wo ho a entwa yiye na na atwe ya genesis so regional party so ye betu anamon na ne yesese ye de to ne ye de ato ema ye ato yiye nani ye ne na mabato mu a na de na yese wo abato headquarters de eno a ne kokromoti power eye Adom TV yenkomra ne ba ya to so